Hiob ti aduonu. Ana na mani Zophar bu ase. Me ho preminti. Madwene ye me se memua. Mate atenetene a asopa me. Nanso honhom firi me hunu mu bua me. Wonnim ye a efiri tete. Efiri se wodi nipa si asase so no. Se abonifo ahuzidie nche. Na nyaatwomfo anigye ye bretie bi. Se ne kasiye kron kopim osoro. Na ne tiri kwaka mununkum a obeyira kra se ne sebie. Wana wo hunu no beka se owohe. Obetu akose dae na orenhunu. Na obepam no akose anajo adehunu. Eniwa ehunu renhunu bio. Na ne tena bia renhunu bio. Ne mabe pata mobrofo. Na ne nsa adane na hodie ama. Ne mranti bremu ahoden hye ni nompe mama. Na afe ene na beda dotie mu. Se adebone ye nanum fremfrem. Na odisie ni techere maase. Na odi adona na wanya mu. Na oma no ka ni dodomu a. Afe die na duane asakira ni nsunu mu. Inhurutia bro wo ni yam. Wa mene adedodo na obefi bio. Onyankopon betu afiri ni yam. Obefifi ehurutia bro. Na opramre techere mabeku no. Na niri ni nsuwansuwa ho. Ewo ni nifusuo ani srade asu nsu bonten ho. Obedane de wabre ho ama. Na orin mene. Na de a wanya no orin ni hu ahurusie. Sede ne dodo tie no. Efiri se wapeche mobrofo apowon. Na wafa efi a enye ono na ochichireye. Enam se ne yefun amen danti. Orin kra de nani gi ho no biara. Wani di enye bita. Enti na hunya de rentena ho. Na de dodo mayemu ne hu behia no. Ama ne humfo nyina nsa beba ne so. Obema na bufuhie aba ne so. Ama no de ahye na furuma. Na obema no ato aguno so de aye na duane. Odwane firi dade akodi anu a kobre agyan bewo no ahwire ni mu. Otu firi ne honam mu na agyan ne firi ne bonnuma mu a ewi onyanyam begu ne so. Wadi sum nyina sie na krade. Oja obi mfitemu behye no. Ebehye de aka ne ntumadan mu. Osuru beyi na mumuyo adi. Na asase besori atia no. Obesoa ni fie ahunyade akọ. Obetwe akọ na bufuro da no. Yeni onipa obonifo chefa efiri Nyankopon chen. Ni na japade a Onyankopon ahyama no no.